Aha yɛ GC News, mema obi bia akwaaba. Aha deɛ latest and hot news nko ara na mede ɛbrɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe yɛ a, bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe to the channel. Deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wabɛle notification no. Woyɛ no saa video foforɔ biara ɛbɛyɛ upload no, wo ne first person a wo nsa bɛka ɛyɛ video. Afei wowie a na wa like video no. Give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnya bi nhwɛ na wɔhu nsɛm a ɛrekɔ so wɔ Ghana man mu ha no. Afei yɛnhwɛ ɛyɛ nsɛm a abɛtɔ yɛn pono so. Yɛntie ɛyɛ saa nkɔmmɔ yi, yɛntie nsɛm wei a ɛrekɔ so yi, momma yɛntie saa nsɛm yi. Adɛn ne yɛnkɔ hwɛ deɛ obiara yɛɛyɛ, Akufo Addo deɛ ɔyɛɛyɛ, Bawumia wo kɔgyee 2.1 billion sɛ ɔde kɔ akɔyɛ NABCO, ɛnɛ NABCO no wɔ he? Nkwadaa no a wɔn te fie, ɛka nso aba fie, wo se na wofa nnipa 100,000, yɛn nhwehwɛmu kyerɛ sɛ nnipa a na ɛyɛ NABCO no koraa wɔn nnuru 8,000, enti 90,000 and 90,000 plus na aka no wɔn wɔ he? Na ɛdɛn na ne yɛtua nnipa 100,000 a aberɛ a nnipa a na ɛyɛ adwuma wɔ NABCO wɔn nnuru ɛyi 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 wɔn mmoro 8,000. Nti wohu sɛ wei nyinaa ka ho bi ne debt exchange program. Na ɛnyɛ nnɛ a me ne wo ka bɛ yi, na ɛno nti na yɛn ani atwe ho sɛ, tie, yɛse deɛ ewiase no, ɛ, mfomsoɔ bi nni adeɛ mu sɛ wɔ, wo, wodi obi akyi sɛ w'adwene mu no obɛtumi aba bɛboa nipa, na wɔba a ɛwɔ disappoint no watwe ho. Sɛ wona so te mu na ada so support saa nipa no deɛ a, ɛno deɛ na I have a problem with you. Ɛte sɛ deɛ yɛn nua Kwabena Agyapong ɔno ara ɛtu n'anim tuo sɛ this is the most useless government, the lousy government, the most corrupt administration. Deɛ deɛ Bawumia da so deserve to be the president na wɔwie ya n'anim hantwo akɔdi akyire. Ɛno no yɛ stupidity of the highest order. Sɛ Kennedy Agyapong ɛbɛhwɛ yɛn anim ɛbɛka kyerɛ yɛn sɛ yɛfrɛ no sɛ dollar to the cedi ɛyɛ one is to sɛ 12 ama ɔlusu close to sɛ sɛ $3 million o, sɛ $12 million o, na ɔno akeka saa nsɛm yi nyinaa wieɛ na ɔwie wɔ sɛ di Bawumia akyi ba bɛka kyerɛ sɛ yɛntɔ. Ɛno yɛ madness. Then you are going to specifics. Na nye Kwadwo Kyeremante a wɔno kaa sɛ ɔyɛ trade minister, yɛde de kɔsi hɔ. Look, Exim Guarantee or Exim Bank na it used to be under the trade ministry. Akufo Addo baa nipa bɔne ne adwen bɔne ne Kwadwo Kyeremante a yɛmpɛ n'asɛm nti, ɛhɔ a na ɔyii Exim Bank firi n'ase. Yɛma obi appointment wɔ ɛyi, yɛfrɛ no sɛ ɛɛ free zones. Free zones yɛde maa ɛyi ɛɛ ɛnin Ɔboase MP ɛnin. Oh, before so obedu oni akyɛnji kura de ama ɛyi ɛɛ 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 Koforidua MP yɛfrɛ no sɛ Bɛɛfi. Bɛɛfi no nim twɛ wɔ wɔ nim free zone ho nnwuma. Na wei woso kɔ akɔ blame ɛyi yɛ Alan Kyerematen. Look, trade fair. Alan na ɔsɛ nka appoint. Kò bu sɛ nipa wɔn de kɔ maa no, ɔno ne yɛ na appointment odu ɔne afa nipa no. Wonim wonim ɔhaw a Kwadwo Kyerematen ɛfɛ mu wɔ Akufo Addo nsa ano. But saa time politically no, wotwe wo firi mu a, Ghanafoɔ bɛka sɛ wodua ebo ɛne ama ɛyi sɛ wɔbɛ turn around, nti ɔsɛ ɔboa na wodeɛ kakra a wobɛtumi ayɛ. Ɛna ɔkyerɛ mu a ɔma Africa Continental Free Trade, ɛna ɔkyerɛ mu a ɔma automotive development plan. Africa Continental CV investors nyinaa koraa. Investors no wɔ mu. Ɛno nti na next time wɔso ɔba a ɔbɛdwa nnwuma no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ export. Ɛno nti sɛ wo deal with Akufo Addo and Bawumia, deal with them. Wɔn ayɛ aware na mɛho sɛ ɛyi ɔmo menim sɛ ɔmo de bi aba fie a ɔmo asa akɔ back to the old tricks. Awurade kasa mama azam nyankofoɔ sɛ kanyame papa ɔmo aso mo nansɛ mo de sisi fia yi bi akɔ ne nam town ama mo ahu sɛ adeɛ yɛ gu mo yɛ mmaa mo chance ɔwɔ sisi fia no bi ɔmo ahu sɛ gu. Ɛna awia me nkotie me nkotie a Bawumia bɛkasa Awurade kasa azan ne bi no no. Ba onim sɛ te sɛ deɛ ɔwɔ sisi fia the last last week na meka sɛ deɛ wayɛ Ghana aduri wasɛe Ghana aduri. Yes. Wonam ana wobɔ Nyame na ahyira yɛn na ahyewo. Because sika wɔ ne ho na wonte nnwom no ase ana. You see yɛ na deɛ ɛyɛ sɛ Ghanafoɔ ntie nnwom no ne ne message. Wɔse Nyame ahyira wo na wotoo aba maa no, ɛna Nyame ahyira wo. Wahyira no kwan bɛɛ so? Waba abɛsɛe wo nsaase, wawia wo sika, ɛna ɛwɔ ne ho pɔtɔɔ. Ɛno nti no wɔhyia wo na ɔmaa 10 cedi a, wose honourable, enti ahyew mo a mote akyire a mokasa no. Na wasan so abɛgyina w'anim sɛ ɔsrɛ ɔsan to aba ma no, na na afe sɛ sɛ wɔnsan bɛto Nyame ahyira wo bio. Na wei nyɛ wo dɛ. Nti wɔde kɔɔ Ghana nyinaa na badwembafoɔ no se hɛɛ, mo ho nyɛ ahi. Ɛno nti ɛna ɔma sakye Awurade kasa. Na Cindy Thompson, mɛsrɛ no sɛ, sɛ wawu koraa a, wɔnsɔre. Na nyɛ saa, saa nkurɔfoɔ di animguaseɛ na ɛde no bɛkɔ wuom. Ɛsiane sɛ saa Awurade kasa no, it will end this year. Awurade bɛkasa, ɔsɛ ɔkasa no wɔkla saa ayarefoɔ nyinaa firi system no mu. Nobody has time for nonsense. Da bi Awurade kasa, da bi Awurade kasa na wakasa na yɛhu sɛ moabɛwia yɛ. Da sɛ Awurade ɔkasa na mobɛwia yɛ anaa? Ɛno nti bɛma no nhaw. Ne stay focus because abɛyɛ a yɛkɔtoɔ no there is nothing that will stop the people of this country from voting for Alan Kyerematen. Take it from me. Mene woka sɛ wɔnam nkran hanom a ɛhuru meme dɛ ɛbɛyi yɛyɛ mega walk ɛwɔ nkran. Wobɛhu nipa ɛbɛpie. Wofi yɛde mu di agorɔ ɛwɔ nkran ha. Yɛwie Asante mantam. Mo adaworo maa mo kɔfaa Akufo Addo ne Bawumia baeɛ deɛ ne yɛnim sɛ ɛnto Ɛnyɛ yie. afrafrantɔ na ɛbaa mu a sɛ nka wɔn awie mu wɔn awie mu pa pasapasa. Ɛnyɛ afrafrantɔ na ɛfiri. Ɛnyɛ afrafrantɔ na ɛbaeɛ a Alan na gyina ne nan so a nka wɔn wie mu pasapasa. Ɛna no political party mo sɛ mo ayɛ strategy mo kɔ akɔ akɔyɛ coup wɔ parliament ayi nkɔfoɔ fo afiri mu obi ankɔ gyina platform so anka sɛ Tuesday yɛbɛ move motion ɛna sɛ na ne meka no. We are all, we are the only institution movement holding the fort, holding the conscience of the nation. Ɛnka mo nkɔfoɔ wei nom. Na parliament wɔn seat wɔ hɔ. Hi. Parliament mo seat wɔ hɔ. Na yɛn hia parliamentarian. The constitution of this land ɛnka nkyerɛ sɛ okɔ akɔ represent o political party o parliament. Nea deɛ bɛ appoint only 21 ministers from parliament. Na wobɛnya se afa ɔmfa akɔ ɛ wei kura deɛ akɔ court kura ɛmi dɛ. Ɛsan sɛ court no ɛsɛ wɔn pa kyerɛ sɛ wokɔ a wotumi shift kɔ either eh, another cross kɔ another party anaa independent ɛno ara ne sɛ wakɔhu supreme court judges yi na mo de injunction ato so till further notice sila na mo yɛ MPs na ɔmo yɛ ministers wee very beautiful case a ɛma yɛ koraa nti no yɛnhia deɛ ɛbɛsie ne ayi na ɛno ɛna ɛbɛboa woka wo na woyi wo partyfoɔ no afiri mu wo partyfoɔ no ɔmo ɔmo ho dwo wo partyfoɔ no ɔmo ho dwo Yɛwɔ Ghana ha Me se da bia me me mɛbɔ Akyikwam din. Adeɛ a mehu Akyikwam interview ɛna mehu yɛ sɛ because sɛ Akyikwam na ɔwɔ media space no industry no mu no nti no wanya obi ka n'asɛm akyerɛ no. There are thousands out there ɔmo struggle ɔmo suffer ɛda yadeɛ mpa so ɛda wu pa so a ɔmo ni kamafoɔ ɔmo ni obi a ɔmo ka wɔn asɛm akyerɛ no. Akyikwam sɛ. Wɔne Ken Ofori-Atta ahyia, wɔne President Akufo-Addo ahyia, Bank of Ghana Governor, wayayayayayay cocoa bond yɛ a ɔkɔ kɔtɔɔyɛ, ne sika akɔka mu ama wɔyare te fie, akyi kɔm a yɛnim sɛ wɔso wa. Ɛnɛ wasleme na watwa ne pɔnk ɛte fie ɛyade because of debt exchange program yɛ a moyɛ yɛ nti ebi nsi Ghana da but ɛnɛ no NPP communicators sɛ adeɛ a Akufo Addo aban Bawumia mo ayɛ bi maa da. Wowɔ obi a ɔyɛ so irresponsible yɛ wɔ head economic management team watena aseɛ ama ɔman no sika atɔ nsuo mu ɔman no asɛe ɔman no akolapse at the time a yɛ debt to GDP ɛshoot over 104% ɔman Ghana yɛ dwatie yɛ resources biribiaa Yɛtɔn sɛ yɛde tua yɛn ho aka a, na ɛnso. Because of mo ankasa reckless borrowing, reckless expenditure, mismanagement, korɔno yɛ a moabɔ wɔ man no, korɔno moalutu, wɔn kɔ kreti wei na wɔn de sika akɔ akɔ wuram na wɔn afa. Wɔn kɔ kreti wei na wɔn de sika akɔ wuram na wɔn atwa sika budget na wɔn akyɛ. Ken Ofori-Atta kɔ gyina parliament a na wɔboro so na wɔboro so ɛna yɛ kreti wei ɛna yɛde sika wei wura. At the end of the day no deɛ ɛbɛkɔ akɔsi nyinaa ne sɛ saa sika no a Ken Ofori-Atta kɔ gyina parliament ɔsiki approval loans na ɔsiki approval from parliament no ne nyinaa wɔn kyɛ na wɔn akyɛ na wɔn akyɛ na wɔn akyɛ. And so sometimes no ɔho. Sɛ mehwɛ nneɛma a ato Ghana, amanehunu paa ato Ghana, na sɛ mehu sɛ obi yɛ babunu na ɔda so di NPP akyi a, na mehunu sɛ wonnim nyansa. Wo, wo, ɛnɛ paa sɛ wodi Dr. Bawumia akyi paa wɔ Ghana ha sɛ yi a, sɛ wodi Dr. Bawumia akyi after deɛ Dr. Muhammadu Bawumia vice president ayɛ Ghana foɔ paa na sɛ woda so di Dr. Bawumia akyi paa deɛ a na mehunu sɛ aka wo kakra na mehunu sɛ aka wo kakra wɔ Ghana ha sɛ aka wo kakra yɛwɔ Ghana ha yɛsɛ yɛkɔ IMF yɛkɔ International Monetary Fund yɛkɔ because ɔman no yɛwɔ crisis mu yɛyɛ debt exchange program because ɔman no yɛwɔ crisis mu hwɛ na yɛ yɛwɔ Ghana hanom nipa ni abere na nipa esu na nipa esu na yɛmia nipa nkurɔfoɔ a wɔn dwa tire wɔn dwa tire yɛ yɛ yɛka nkurɔfoɔ sika na bond holders ani abere na yɛwɔ Ghana ha sei na just a year. Government machinery, office of the presidency. Office of the presidency. 2022 no a yɛwɔ crisis mu no a yɛkɔ IMF a yɛyɛ debt restructuring program a yɛni abrɛ no na presidency yɛaboro so ɛne mɛsa aboro so. Nine items a Ghana presidency sika a wɔn sɛ yɛ wɔ ho. Wɔn spɛndee 59 million Ghana cedis operational enhancement. Yɛnim adeɛ a wɔn yɛ wɔ Jubilee House hɔ nom no a. Akorɔmfoɔ fie, Julobi House. Adeɛ koro a wɔn yɛ wɔ Jolobi House hɔ nom a operational enhancement wɔn spɛndee 59 million Ghana cedis. Based on report a ɛbaeɛ 2022 fuel bills nko a fuel bills a ɛkɔsto Ghana ɛwɔ President Akufo-Addo ɛyɛ 51 million Ghana cedis. 51 million Ghana cedis. Cars V8 na wɔn tu ne ne Benz na wɔn dɛm na wɔn kɔ nɔmba 2022 no a yɛ impose hardship ɛde gu Ghanafoɔ soɔ no na wɔn misuse sika. Misappropriation of fund na wɔn rehye sika. Hwɛ President Kufuor regional tour deɛ ɔkɔ Ashanti region wɔn kɔ bɔɔ ne ntutuo no na ɔnam ane nkurɔfoɔ bɔ ne ntutuo 2022 regional tour ɛkɔsto Ghana 16 million Ghana cedis. Report firi Jubilee House bɛka kyerɛ yɛ sɛ regional tour kɔsto Ghana 16 million Ghana cedis. Report from Jubilee House 2022 ɛna yɛ startee yɛ debt exchange program yɛsi sika ni Ghana ha. Car ties, car teɛ rubber cars na wɔn tɔ no a V8 no no Benz no no a wɔn tɔ no egu Jubilee House no that year ɛne batteries wɔn spending 15 million Ghana cedis 15 million Ghana cedis 2022 na wɔn no yɛkɔ ɛti mu na wɔn no yɛ kyɛ sɛ yɛsi deɛ asi ebi nsii da no na wɔn sɛe sika car batteries o teɛ rɔba cars no a ɛba a spare tire ne ade wɔ wɔ mu no wɔn spending 15 million Ghana cedis ɛwɔ ho cabinet retreat yɛsɛ cabinet retreat wɔn spending 4.8 million Ghana cedis wɔn tɔ new cars 2022 6.5 million Ghana cedis. Ken Ofori-Atta bɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ o deɛ ɔman no aduru no deɛ yɛntɔ new cars biem nso na wɔn afa kwati kwan so na wɔn tɔ new cars. Networking, ICT equipment, payment, presidency, Ghanafoɔ yɛnim network korɔ wɔn use ne ICT equipment korɔ ɛkɔ so yɛ 6.6 million Ghana cedis. Network nko ara. Furniture. Yɛnim sɛ 2022 no a Akufo Addo ne Bawumia de ɔhaw abɛsoa Ghanafoɔ soɔ no, woto aba ma panimu a ɔndwene nnipa ho a, ɛho, ɔndwene wo ho a, abatoɔ ho wɔ nsunsuansoɔ. Furniture. Presidency pɛ sɛ ɔmo kyerɛ yɛ sɛ 2022 no a ne yɛwɔ crisis mu no a yɛyɛ debt exchange program a ɛde hardship, ɛde crisis Esum kabisi abunkam de afa Ghana soɔ no, wɔn tɔɔ furniture nkoa wɔ presidency, 7 million Ghana cedis. 7 million Ghana cedis. Telecommunication and ICT. Telecommunication ne ICT sɛ baako wɔ ha. Ɛno no ɛno no yɛ deɛ he. Mehu baako bi wɔ ne sei. Wei no wo deɛ menkɔ. Telecommunication. ICT 20 million Ghana cedis. Si wɔ ho. Mo ankasa mo akreti, ɔmo akreti na ɔmo abɔ bobodin, ɔ bebree ka ho, but metwa so. Ɛna ɔmo na ɔmo de wei ato so, na ɔmo de wei ato so, na ɔmo de wei ato so. Ɛ bibi bibi diaspora no mu nyinaa wɔ mu a ɛno sika a wɔn spɛnde yɛ. Na ɔmo wie a na wɔasɛe wɔn man no, wɔlutu wɔn man no, wɔabɔ wɔn man no korɔ no no, wɔabɔ wɔn man no nyansa korɔ no na destroy wɔn man no. asɛe ɔman no awie no, na wode adeɛ a emu ɔden, adeɛ a ehu, adeɛ a ɛde wuo, adeɛ a ɛde yadeɛ, ɛde stroke kyekye nkurɔfoɔ, ɛbɛto nkurɔfoɔ so, debt exchange program, wode baayɛ no, na adeɛ akye sɛ odi kan apaakyɛw, sɛ January nim, ɛna na ɔpa ɔka, is it January, ɛyi, fina, oh no, nkyɛn bia na na ɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ogyina ban anim pa ya, ɛɛpa Ghanafoɔ akyɛw. because of deɛ esiiɛ. W'amammuofoɔ tantan yɛ biribiara yɛ korɔ no bɔ no a w'ade srɛ wɔ man no asɛe wɔ man no awie no wo wo wieɛ a na wabɛka kyerɛ yɛ sɛ adeɛ ebi nsi da wo ne Sri Lanka na sɛ nyɛ asɛm ara ne yɛn ka nka Ghana ɛyɛ dɛn ne yɛne Sri Lanka compete IMF sɛ nka nyɛ asɛm ara na nka yɛn ka ɛna sɛdeɛ Dr. Bawumia tena opposition adwa n'anum ka nsɛmhunu ɛma Solomu sɔpɔtoo no. Dɔkta Bawumia tenaa opposition, dwaa n'anum tuu mfuturo, kaa nsɛmhunu saa maa Solomo, Alan Kyerematen ne ne squad tu dii n'akyi ama ɔmo aba abɛwia yɛn yi a, memie o, wonkasa. Ɛnɛ mewɔ mo so. Ɛnɛ mo nyinaa mo ka ho bi. Obi abɛgye ne sɛ. Mo nyinaa mo ka ho bi. Mo yɛmaa yɛ ho kwan Ɛmaa mo ti sii yɛ maa Doctor Bawumia dwaa n'anum tuu mfuturo guu Ghanafoɔ ani so saa ara bɛ destroy Ghana ɛde Ghana kɔ debt exchange program ama ɛnɛ Amin Adam end time minister ɛɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ wɔn asave debt exchange program wɔn asave 12 billion Ghana cedis ɛde ama yɛ. Wabie me. Membie o. Mewie wie o. Mo solo mo ne alankyerɛmaten ɛne ayi Baako na ɔka na ɛyi na ɔyɛ director of communication yɛ Aboaben Asamoah Hobson Adɔyɛ nom. Wabie. Mimbie o. Na wabie na aso mbie mi. Mimbie o mo. Mo mo mo. Yɛn fa topic ne to ne yɛn discuss ni. Mo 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 mo. Yɛakɔ debt exchange program. Ama nipa ewu. Sɛ ɔnim akyi kwam. Akyi Taako na akyi kwam. Ɛna ɔyare da fie. Oh. Yɛ a ɔse cocoa bond. Koko bɔ no okotoo bi. Okotoo bi. Mhm. Eti sika koro ɔde tɔ duro kura onya bi ɛ onya sika ntɔ duro no. Sɛnea ɛyɛ. Ɛhɔ akyi ɛyɛ mo a. Ɛɛ hɔn mo. Mo ka ho bi mo. Na mo deɛ mo nka ho. Mo mo ka ho. Na mo mo nka ho. Mo. Na mo nka ho. Mo ka ho. Yɛ yɛ adwuma yɛn fa nkɔ parliament na parliamentarians agye ato parliament hɔ ɛyɛ me no mi yɛ to. Mo na mo gyina yɛ yɛ campaign ɛma ah. Ghana foɔ hunu sɛ deɛ mo de. Na mi yɛ campaign sɛ Akufo Addo mbɛwia Ghana na asɛ ɔmɛ Ghana yie. Wɔn ho akɔkora wɔawia adeɛ da. Na sɛ akɔkora ba na sɛ ɔsɛ ɔbɛwia adeɛ a, ɛno me na ɔba bɛblame me. Mo ne ne tu opposition no, bra bɛn na no wɔbɔ? Wo se? Mo ne ne tu opposition no, bra bɛn na no wɔbɔ? Deɛ nokorɛ wɔ mu ne sɛ, ɛɛ Akufo Addo aba, yɛde Ghana ahyɛ ne nsa, yɛama no sika bebree, ɔno deɛ ɔde abɛkyele. Me a mete me nkyɛn no, adɛn nti na ɔsɛ me mekɔte ho fifiri? Na parliament, NDC parliamentarians no so egu parliament no, ɛyɛ dɛn na ɔmo ma under our constitution, article 181, Besia bi a yɛbɛbɔ ɔman mu biara sɛ ɛfa parliament na parliamentarians gye tom. Ɛno nti sɛ woretu of ayi ɛɛ kra ɛɛ mɔmɔnefo a na wotu ɔkra nso fo. Wɔnom a wɔn nso tena hɔ ɛma akɔkora yi tumi hwɛ nyame anim di yɛ bɔne no. Hwɛ a typical airline te sɛ 24 ɛɛ airline 2462. Na ɔmampanin atumi aka sɛ yɛmfa yɛkwa yɛn nkɔnkɔma ne yɛntu ngu agudeɛ yɛnsɛn no na ɔde akɔto parliament na parliamentarians nso ayɛ din. Na solo ti di baabi. na ɛnɛ wadrɛse abɔ red red kɔkɔɔ kɔkɔɔ sɛ me ɛna me nkɔte ho fifiri aberɛ a lankyerɛmanten baeɛ wama wo Africa Continental Free Trade anyway ma menkyea wo me ne wo ka sɛ wɔyɛ a Greater Accra tɔ ɛno nti yɛ deɛ wodeɛ bɛ mu a ɛnyɛ yie yɛne yɛhu yɛn yɛatwe ho ane yɛse yɛbɛgye Ghana na yɛdɛ asi hɔ na you are aware sɛ me internal politics I always fought Akufo-Addo but Wawi ni na sɛ ɔde abɛdi Ghana so a, deɛ aka no ɛyɛ Ghanafoɔ na ɛwɔ sɛ ne ne die, ɛnyɛ me na ɔsɛ mene ne die. Sɛbi ɔsɔre na ɔyɛ pepɔ pepɔ a, ɔnyɛ ma me. Ɔdware wɔ wiem a, ɔnyɛ ma me. Ɔkyele a, ɔnyɛ ma me. Enti yɛne ne ɔsɛ yɛ demand for accountability. Ba yɛbɛtumi demand for accountability abere a yɛwɔ anamsifoɔ a ɔmo nso yɛde tumi ahyɛ ɔmo sɛ ɔmo parliament a ɔmo hwɛ sɛ ɔmampanin Akufo-Addo bɛyɛ deɛ tene. Na adi na ɔntumi mmɔ parliamentarians n'akyi. Mese, deɛ mefiri ba ne sɛ, mo ne Akufo Addo, mo ne ne tu opposition. Wa kyɛ sɛ mo ankasa mo party mu nneɛma basaa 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 na wɔyɛ. Ɛna mo dwane no buo no powder fitaa. Edi Bawumia akyi, mo nim sɛ Dr. Bawumia yi, sɛ ɔntwa tew. Ɛna mo dwane no buo no powder fitaa, solo nom alankyerɛmaten nom. Ɛyɛ campaign Ghana baabia sɛ deɛ mo de baabi ma ada. Because yɛba no, ne yɛnim sɛ NP, Beyond the NPP Manifesto, na yɛwɔ book bi a yɛfrɛ no Agyapadeɛ. Yɛn ne ayɛ manifesto sɛ yɛde ba abɛyɛ Ghana yie, atoto Ghana yie no. Sɛɛ na ɔmampanin wayɛ manifesto two a ɛno yɛ agyapadeɛ a wɔno no ɛde ba bɛwia Ghana, wɔn bɛwia Ghana. Ɛno nti sɛ yɛaba na sɛ ɛno aba abɛda dwa na yɛne yɛatwe yɛn ho na yɛregye Ghana si hɔ a, wo na ɛnɛ ɔsɛ ɔbɛka wobɛka yɛn ho na Ghana no yɛgye si wie hɔ yi o. Wɔma mmɛboa yɛ amea angye Ghana no ansi hɔ yi a, afe sɛ afe sɛ sɛ wobɛsa aba no ano dam dabe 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 na kɔsi nkosi kɔda nkɔda. Ɛno nti yɛka ne yɛka no saa. Ɛsiane sɛ there are checks and balances. Hwɛ, yɛnyaa speaker baako a ɔsɛ ɔde nna asi hɔ. Ne na na Bagbe ɛfight judiciary no. Adɛn nka yɛnya speakers a wɔn deɛ wɔn ba yɛ nka wɔn deɛ wɔn bɛyi wɔn ani. Ba wonya obi a ɔwɔ ɔman no ho dɔ a ɔbɛtumi aboa ɔman no akɔ yi. Enti nyɛ yɛn ne bi de yɛkɔtɔn biribi yɛtɔn nea ntɔ nka yɛn nyɛ adwuma no yɛ. Ghanafoɔ no so hu sɛ yɛ because saa time no so deɛ na ɛkɔ soɔ no. Sɛ mo na mo twa mfonyin no maa Ghanafoɔ hu yɛ. Na deɛ aka no wo de wakɔ da sum mu bɛyɛ sɛ 4 years wo bɛyɛ dɛ na Akufo Addo bɛka asɛm kyerɛ wo nti. Mo na da sum mu 4 years. Wo da how many years? Ghana da sum mu 4 years. Wo da how many years? Ghana da sum mu 4 years. Wo da te so ɛte so ma me. Ghana da sum mu 4 years. Wo da te so ma me. Na sɛ ne esum deɛ start firi Kufuor. Fantastic. Nti ɛda mu ɛyi 16 years. Ɛno nti ɛno nti yɛde wo bɛsi so sɛ bɛ solve yɛ pressing problems. And then fortunately for Ghanaians yes. no, wo wɔ mu bi. Wohu sɛ yɛnya obi nso ɔsolve saa problem no de ma yɛ. Deɛ meka no wonte aseɛ ho. Deɛ meka ne sɛ, isɛ at that time no sɛ dumsɔ baeɛ yi, Ghana yɛ bɔɔ ka close to $4 billion because of saa adeɛ no. Ɛna Ghanafoɔ hwɛ ho ɛto aba maa Akufo Addo sɛ baabi aduru yɛn nsesɛm te sɛ ɛde yɛ a Ghanafoɔ dodoɔ no a ɛreka sɛ yɛmpam Akufo Addo de Bawumia. Saa na wiase teɛ. Because yɛama wo kwan sɛ bra bɛyɛ ɔman no yie, woantumi anyɛ no yie a, adɛn nti na wɔsɛ yɛde wo tena so? Na mmom sɛ Ghanafoɔ no kɔ so ɛtɔ kɔ so kɔto aba ma Bawumia deɛ a, na kyerɛ sɛ sɛbi gyimie no a woka no ɛwɔ hɔ. Ba sɛ obi ammɔ ne ho mmɔden na n'abrɛ so na yɛsesɛ mu deɛ ɛyɛ normal. Are you with me? Wontumi nka kyerɛ m sɛ saa time no a na Ghanafoɔ call for change no na biribiara ɛyɛ pɛpɛpɛ. Na biribiara nyɛ pɛpɛpɛ. Anyɛ yie nti na Jesus Christ bae. But wei deɛ nyɛ Jesus Christ, wei yɛ Satani. Ɛna mo nso mo nyaa oluman paa. Na meka sɛ menyini menyini nyinaa na nkɔkorafoɔ ntwa ntoro. Nti m'adwene mu no, akɔkora bɛdi nokorɛ. Akɔkora baeɛ yi, wanni nokorɛ. Akɔkora de yɛ chilling. Enti mɛyɛ dɛn na mɛka bio? Ɛno nti na this time around no, wohwɛ nipa no na wohwɛ no mmiɛnsa, asɛm biara a ɛbɛfiri candidates no anom aba biara, analyse it with the, that open mind. Ɛnyɛ ɛmfa wakoma nni akyire sɛ yɛwɔ me to party yi, wo to party wo. Yɛntie ne yie ne yɛn nkɔnkɔdeɛ dɔkono kwa. Sɛ a political party te sɛ New Patriotic Party ɛwɔ abɛn mu, na ɔno ara na akɔfa e-levy, akɔfa betting tax aba. Na ɔsan ka kyerɛ sɛ to aba ma me, na ato aba ma me a, mabɛyi e-levy ne betting tax afiri hɔ. Na sɛ woyɛ badwemma na Electoral Commission so, Ghana mmarampɔn no ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn register wɔn a wɔn adwene mu nyinaa da hɔ nko ara. Na sɛ w'adwene mu da hɔ na sɛ obi a ɔno de e-levy ne betting tax bae ɛreka kyerɛ sɛ saa to ma me bio na mba bio na mabɛyi afiri hɔ na akɔ akɔto ama no a, wei ɛyɛ Solomon Owusu asɛm. Na na ama wei yɛ me asɛm. Abere a meba yɛ mede yellow book the great transformation plan a makyerɛw nnepaa ne nneyɛɛ a owura Alan Kyerematen wɔ de ma wo na woantie na akɔto no otherwise na afe sɛ sɛ woba abɛyɛ ayi a mɛsan abɛtra ne nka me ne atiefoɔ no bɛka m'adwene akyerɛ wɔn. Ɛsiane sɛ ohia nim kala. Ohia nim kala o. Ɛnɛ wotɔ electricity a 200 nu na wɔtwe na asa. Akwan a ɛnam so nyinaa nyɛ. Deɛ da biara bɛto aso mu ne sɛ yɛyɛ nnwuma, yɛyɛ nnwuma. Meba w'ano dam, Aminanta. Aminanta deɛ w'ani kɔbere sɛ ɔno ame. Ɔbaa yɛ yɛbie kakra so akyerɛ no, wame. Ɛno ti ɔhaw no a yɛrekɔ mu no, wɔnte aseɛ. Sɛ domestic debt exchange program a wokɔfa baeɛ a mmerewa ne nkɔkorafoɔ for the first time ɛkɔkɔyɛ demonstration no, ɛde mfasodeɛ brɛ yɛ. Mfasoɔ bɛyɛ na ɛde brɛ yɛ. Mm. Sɛ yɛn nkɔkoraa no kɔtena baabi a na ntontom wie ɛno ne mfasoɔ anaa? Mm. Ɛno kyerɛ me ayiefoɔ ka sɛ ɔmpɛ debate a ɛtumi yɛ me nwanwa saa nana because you see anyɛ bie koraa no Madam Sophia Kufu ɔka ayiefoɔ mpanimfoɔ ho sɛ ɔte aseɛ mm-hmm. now woka wɔn mu a ɔka wɔn mu a wɔn sika kɔdii mu wɔ saa domestic debt exchange program no ɛno te sɛ wotoɔ na baomi ama wo sika kɔ akɔdi nsesɛm Na sɛ papa yi asan aka akyerɛ sɛ ohia debate a, ɛyɛ wo maame na ɔsɛ wote gyina na aka sɛ woabɔ abɔsoɔ. Ghanafoɔ yi, montra ase, me ara mɛ debate. Bawumia. Ɛsiane sɛ me deɛ me sika akɔdi mu. Nti ɔba a na ɔne no gyina hɔ. Ɛyɛɛ dɛn na mede me sika kɔtɔɔ bond a aberewa me se mekɔ pension a mɛdi ne nkakrakra wowɔ ama mu ofo tantan sɛ yi ɛma no kɔdii mu na ɔne no exchange. Wowie a verdict no na wabɛka akyerɛ akoa yi nyɛ. Wo nso se yɛn nsa mbɛdi bɛti. Na sɛ woyɛ ameɛ wia yɛ adwen. Ɛno nti mɛma obiara mmitu Kwadwo Kyerɛmante deɛ ne ho sɔn wobaeɛ na ade trade issues trade issues baeɛ a ɛnka bɛ na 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 hɔ na nka ho bi moka ho mebaeɛ sɛ baba bɛyi atɔ parliamentarian so ɛka ho mowɔ mowɔ mu tɛn mowɔ mu ma yɛne yɛne problem moka ho ɛka sɛ yɛma Africa continental free trade ɛna ɛtwa gu yi Mo wɔ mu. Me ne wo kasa yi, yɛama wo automotive development policy ɛnɛ yɛ assemble cars wɔ ha. Mo wie yɛ no a mo yɛ trade mo wo yɛ trade minister no. Deɛ ɛkɔ wie sɛ investors nyinaa dwane afiri Ghana. Na abɛn ne na onwan na mo te hɔ na sɛ parliament ne ama yɛn deɛ mo yɛ ara sɛ mo toto taxes mu a. Me ma kɔfa businesses aba businessmen aba kurom ase wɔn mmɛdi dwa. Deɛ ɔmampanin ɛne parliament yɛ ara de bia yɛ increase taxes a businessman bɛn na obɛtena ɛne trade minister ɛɛ deɛ na obɛtumi ayɛ afa ho. Trade minister ɛdeɛn paa na obetumi ayɛ afa ho sɛ ɛɛ Ken Ofori-Atta da bia wahyɛ no white ɔne Akufo-Addo yɛ ɔmo akɔ cabinet meeting koraa na ɔmo afa akyire ɔne Gabby Asare-Otchere na ɔmo akɔ take different decision na ɔmo atam de kɔ parliament a yɛnim sɛ ɔsɛ parliamentarians ɛsave me ne wo mmienu ɔmo sɛ yɛagye atum yɛnto taxes mu a Alan Kyeremante deɛ na ɔbɛyɛ ama wo. Obi a first year wɔ so ɔyɛ one district one factory. Not Ba, even ba, a... no, no, Solo. Woyɛ minister. Yes. Trade minister. Trade minister. Wokɔ cabinet meeting. Fantastic. Based on before a wobɛyɛ minister no, w'anum nsɛm, Yes. campaign a woyɛɛyɛ no ne Yes. ade ade nyinaa nti koraa ka ho bi nti na Yes. Bawumia Akufo-Addo bɛdii president. Yes. Wanya trade ministry. Yes. Businesses nyinaa egu, investors edwane, yɛ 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 port nyinaa yɛ empty. Yes. Wo se wo deɛ wo deɛ wo deɛ wonim ho hwee. Tie. Na na woyɛ simpapani. Tie deɛ yɛreka no ɛ. Wofa page 43 of our Great Transformational Plan a, tie deɛ nti a Owura Alan Kyeremantey ɔsɛ ɔbɛ combine finance, economy, trade and industry. Wonim deɛ nti a ɔsɛ ɔba a ɔbɛ ɔde trade and industry bɛbɔ finance mu. Ɛsiane sɛ wontumi nyɛ trade minister berɛ a wopɛ sika de ayɛ adeɛ a gye sɛ wokɔ kɔhu finance minister sɛ ɔno n'adwene nyɛ papa a na wa deny wo na businesses biara nkɔ so. Yɛn ara na yɛkɔbɔɔ kwasafohene wofa NPP manifesto on trade 2016-2020 a Owura Alan Kyeremanteng na ɛtwerɛeɛ ana ɔde hyɛɛ mu sɛ yɛba a yɛbɛyɛ adeɛ yɛfrɛ no one district one factory. Ɔbaa yɛ a ɔsɛ aban yi ɛma no kwan ma no implement saa policies no na ɛde nnwuma ɛba no ana Presidency sɔɔ n'abasa ana ɔno nso sɔɔ n'abasa. Ɛno nti yɛmma Kwadwo nyɛ ma ɔmmɛdi gyin ɔmmɛgye din sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛba sɛ yɛrekɔ akɔpere presidency a ne nnwuma no bɛhɔ ama obi ahu nti no yɛbɛ deny sika. 2017 yɛamfa cedi koraa ankɔ ankɔhyɛ one district one factory mu. Enti woyɛ dɛn na akɔ blame Owura Alan Kyeremante? Wɔn hwɛɛ yɛ wɔn sa anwene ne se sɛ yɛapese no ana wɔn san de kɔmaa no ɔfiri soɔ no na wayɛ 296 at various stages of completion. ama nnipa 160,000 ɛne nneɛma a ɔsɛ ɔde kɔhwɛ kwadwo sɛ kwadwo yɛde trade ministry no hyɛ wo nsa no mmɔden bɛn na wobɔɔ yɛn yɛse edinbɔne nti anaasɛ nsɛmɔne nti ana obia wɔ ne din yɛfrɛ wo Nana Ama yɛfrɛ me Solomon Owusu ɛno ntia Yo Odibo wei ne nsɛm a abɛtɔ yɛn pono so. Meka wo sɛ GC News so na wohwɛ no, sɛ wonya nsubscribe a bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ subscribe to the channel Na afei nso wa like video no na share ma ɔfoforɔ nso nya bi hwɛ ɛsiane sɛ ha deɛ latest and hot news nko ara na mede rebrɛ mo. Wo nso wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa yɛn nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte me nka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.